Nyom aduasa mmienu. Nhyira ne de wode ne mrato afiri no na wakata ne bone so. Nhyira ne onipa Awurade mu na mumuyo ngu ne so. Na nada nni ne honhom mu. Na mimu amano no. Minompe hojoi. Mapini ya misi da nyina nti. Na wia ne anajo wonsa ye mesuduru. Mimu nsuo twen. Na mikusa se awia bremu. Meka me bone me kyerɛ wo. Na mankora mamumu yoso. Meka se meka me mrato ma kyerɛ Awurade. Wo na wode me bone so musuo kyɛɛ. Ye nti tini biara mmɔ wo mpaye da obehu wo no. Ampara sasukasie yiri a remfa ɔyɛ akoro. Wo ne me hu ntabea. Wo bɛbɔ me ho ban na me ho anwai me. Na wo de nkwagye nyom atwa me ho ahyia. Mebue wadwenem na makyerɛ wo kwan a wobɛfa so. Meni wo so na metufo. Monye sɛ apɔnkɔ anaa mfurum pɔnkɔ a wonim de. Na reka ne ehonhoma na wode to wɔn anum twe wɔn. Anka ɔrentwe mɛnwo. Ɔbɔnefo yi adɔɔso. Na de ɔde ne ho to Awurade so no. Wode adɔe bedi no barehia. Atenenefo Moma muani nye Awurade ho. Na munni ahrusie. Akomam tenfo nyinaa. Momfa anigye nhuro.